na adofnom maame papa menua abrante eye musonfo Bernard Asantenie Bernard chacha mo wiabre me do soro animonyam na osoro adom edomo menemu eba beche asem bitia wabi a maatu ne dine aware mu asem nipa bebre ente aware ase onua ena wie me kasa kire wo se aware a wo kware no wa mampaye afrim enti wa ware a wo ware no aware ne aye nnome hwe aware mfa awurade nyankopon asem ho awurade nim aware mu asem awurade bo nipa amfa aware anka ho enne na me kyerɛkyerɛ bi awie nipa no no ompese obefiri me phone ne so na me ka se oma me nyemra out hwɛ aboa a ukoto no a oni ne tifie aboa kokoto nkosua bebre obɔ ne ma obɔ ne bebre ba wo nipa no a ukoto aboa ne betena aye no wo saa nipa no awo ho aye dena ma wo saa nipa no woni wukunu da ba untime nyensene ba waboa a woni ne tifie no aponche sora na awo mienu miensa preko betima wo 30 ba de antima wo nipa no uto aduane ma aboa ne di na wo de untime ngo me kasa kire wo se aware enye awurade nyankopon asem awurade mfa awaresem ho asofofo bebrente asem na se nipa bebrente ase na aye cancer a kire nipa no enne me kire wo se awurade mfa aware asem ho awurade adikare adome aware beginning every Adam ase enti ukwa bad ni ba fie ukwa aware wo ukunu fie no ufiri se wanya aware nia ekoso wo waware mu no wodi akohye wo maame ana wo papa bi ana wadamfo bi ana bi a owo ne ba bi. I want to say the truth for you today. Eye nomia eda aware mu se wo pese unya bidi kohye na ko na ko bisa awurade nyankopon se awurade oyere ne odome aware odome Adam ma menkyere wo nsia na menfa nsi next time wo benya ne part hwe awurade nyankopon bo wiase nuoma nyina obo aboa kramane one ne yere obo ade bia obo mu mienu nti ade bia ye wo ba ne ye wo berima nnua esi wura mu no dua ye wo ba ho ne ye wo berima nsuo ye wo nsuo ba ne ye wo nsuo berima ba awurade nyankopon bo nipa no obo berima nko a amoba na Adam hunu ye no oye ne nwonwa na osira awurade nyankopon na awurade bo ne yere Eve kan ho ba adesira Adam sire ye no ameso aba ma Adam ma ba na awurade bo no a ode kyene no ade na okosire ya awurade de ma no Adam ma ade ne be control no enti ade ne bedi Adam so ma ba ne dada Adam ma ne koye bone enti awurade pie turo mu ho no emra Adam hunu no odwane kote na awurade bisa Eve efise na oninse Eve nka ono awurade nyankopon ho Eve anye ne pe na ode bo no enti oni Eve ni asem enti ope Adam bisa no na owie odome Adam aware enti ufri Adam ase enti waware a wokoware no enne asofofo pa do omo aware enye se munima me ka kire mu asofo ogina ni mu se wo waware ti se no ono na ware enye omo bu ne fie ne yire se ne kwase ya ne yire tinka se jonjontie ba opia na ode ahye ne ho die ntia awurade mfa aware ho awurade mfa aware asem ho mekire mu akosi awo so nipa bebre nya nome wo omumma ho nipa bebre ba wo ba obenya nome wo ne ho na ode akohye ne fie nipa eye awurade nyankopon na ama wo nome ewo wo ba ho emra odome Adam no ebe pie wo Abraham fie enti Abraham
ne yere Sarah ada Abraham Emma one ne abawa Hagar ekonyense ne wo ye enti ba be wo no na awurade akuma eni Isaac suyi enti nka oye na adwe se obese na ku Isaac because of what nti ose Abraham mfa ne kobo afore ma no onua me pese me kire wo nyame asem ene asofofo enyina ni nyame asem ba akokora efise ye di book na esu nyame nyankopon asem ni book mu Bible nye nyame asem Bible is the story book eti sa woka kire me se wo call Bible school a you a thief wo ye kromfo wo ye an robber se wo pese wo ye nyame adwuma school ni ba bia wo nyankopon adwuma mu tenase na bompaye awurade be frɛ wo awurade be maw tumi wo sora no pa wo kasa kire wo ba wo suma ne ba bia onko enti se wo su nyankopon ni wo nti awurade ni nea wo ye wudini. Let me tell you for you today. Asena meka no asofofo nim because umfiri awurade nti awurade enkyerɛkyerɛ wo. Meka sa kyerɛ wo se nyame akoa. Meka kyerɛ wo se nyame difo awurade frɛ me. Awie mrem ɔde na dom ahyɛ me ma. Ɔde ne ngosra agu me so. Se memfa ngosra nya adwuma. Nti wo a wonim no mekyerɛ wo se sua na hunu. Enna asofofo edi yawo aware ho enna nipa bebrebe hunu amane wo behunu bodani se one na ho ye ba na beema na aware na adininya die ntia onima aware na kwankyere enna brante ahyi aba wo kwani mu a ohunu se ne to soso ne nofo sisiwo na a start se oware no wo ya afri no me na ofri wo na adam so no enante koduru Isaac so Isaac yire Rebecca ne ode ye Isaac wa aware mu no mekyerɛw ye besua ade me pese me kasa kyerɛw okokɔ ware a wote se wakoto aboade na abafie se wode kana ma ne bafie a ede bia wo ma na aduane di konde na wodi akoro obɛwew aboa wo wobetinde na betena fie nia se wo ye ne wanya onya wo obɛwew jata eye aboa onchi nipa konne majata chi nipa enti wode jata ba ufie na oma konde na maame papa konde na jata bewew me kasa kyerɛ wo sɛ wo ware a kae wo sɛ wafa ne soa bi afiri awurade nsɛm enti bɔ ho mpaye ɛwɔ waware ho waware a bɛware ma aware nya wo topic bɔ ho mpaye 24 hours na aware yɛ nnome aware yɛ nananem mpanfo a omudi ka ne no omunim awurade nyankopon asem enti aware awiaye me kasa kyerɛ sɛ nyame difo nyame akoa me kyerɛ wo nea obetima boa wo enne nipa sɔre a na afa sika sɛ me kotua akɔ Bible school. Bible is a story. Bible is story awusua ne nipa ne yeye no na watry so obeye bi ba enye nyankopon asem sɛ wote awurade ne enti o share bo hwɛ aware adi nipa bebrenya aware adi nipa kɔbɔne bebre mu aware ama nipa bebre ya hiafo aware ama nipa bebre ya yare ba enso yeni sa aware na yeni sa aware ma woni na ho mechia GM recording studio wa ya medaleta ono ane ye bibibia hwe GM achikwane wa Accra wo pese uhunu no na ufre no a hwe me videos na chi ne telephone number wo pese utwa moving wo ye auditing ade biara wo pese wo ye masters recording hunu no obetwa amawo woni sika kora wo ne kasa nyame honhu woni mu obeboa wo na obepagya wo maame papa eyemo sonfo Bernard ne hwe mu YouTube na hwe me wo Facebook hwe Bernard Asante ne nkwaje mra wo fie ne aye wa hintasem edi wunya a ama wunhuru achire wunhuru animu a odi ahye fie abayifo no Bernard be kyerɛw Bernard be your counselor Ben be kyerɛw counselor no na amawa wunhuru ne pa ewo wabrabom na watu anamon na nkwaje aye wo de ya
ene me kyerɛ wo aware ase mɛkɔ so akyerɛ wo mɛyɛ part 2 ama wo kwana Isaac fast onya problem wa aware mu na mma de me wia me de wobɛkɔ wo mma so no me a wobɛtuma nya afiri wo ba so awurade nyankopɔn ka ho awurade ngye wo awurade mmoa wo awurade adom nyɛ kɛse ɛwɔ wo fie mu meni sɛ wobɛfollow me na nkwagye aba fie na nea wo nte ase no ayɛ wɔ nimonyam na wanya fa wodie ɛwɔ adonom awurade ne wo tena wo adomo amen